Here's Obuasi Sports, Lincoln Sports Stadium. Pitch na IFS and pitch na IFS papa. Stadium na damu say yantam. Enye easy, enye fedi agro so wɔ hɔ nom. Kotoko benifo abo adwuma yie papa. Ɔmo a ɔyɛ saa adwuma die, ɔmo ayɛ adeɛ papa. Ɔmo ayɛ adeɛ paa, enye fedi agro wɔ hɔ. Ɔmo make sure sɛ stadium no bibia ɛkɔ so tɔɔten ɛde ama team no ɛwɔ hɔ nom. Ti wohwɛ deɛ ɛkɔ so a na yɛ sɛ enye easy. M'ani agye papa sɛ bibi sɛ ɛtumi akɔ so saa ɛwɔ hɔ nom. Ɛwɔ Obuasi. Hwɛ deɛ etwa gu wɔ ne so yi a ɛnyɛ fɛ. Ɛfɛ papa. Come on. I'm very happy to see this. Asante Kotoko nankasa. Ono ankasa manage stadium. How do you think? Enye fɛ. Wohwɛ deɛ ɛkɔ so yi a ɛnyɛ fɛ. Ɛfɛ paa. Stadium asɛ Europe. Europe. Grass no so green. Motwa so kama. Na enche bia so mesa so de ɛkɔ so adakɔgya ahye so ɛhɔ de ne bɛbrɛ mu. Na mahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ nom so. Na ɛnyɛ fɛ de agro wɔ hɔ nom sɛ de bɛyɛ sɛ America no. Bibia ɛde dana kwan pɛpɛpɛpɛ. You're not giving up. So na America say stadium we penfo go so sɛ ɛbɛyɛ abɛtuma bɛyɛ Kotoko de wɔ hɔ nom. Ti ɔhyɛ de etwa gu wɔ ne so a yes. We nye artificial you. We natural. They are doing marvelous things. It was a stadium. Lincoln Sports Stadium. Massive work on the pitch. To say, and then there's also Ebetodwa Kotoko ne summer test 1996. And also Betodwa Ohono. Ebeye the stadium. I'm very happy to see this. Yes, very happy to see this. After all, let's give them a thumbs up for that. What they have done so far. Okay, we don't want to see more team. Bye bye.